And Anna pay me no nyina yet to nyame. Good morning, baby. I will be baby o Ghana habia nana pay me din chia kese edebro. Baby o we are sina fana nyina baby o ne bi o ho betumi a good morning, good afternoon, good evening depending on baby o and Anna pay chia kese pa ne di fi Adom 106.3 edebro. Enche bia ye no beko onyame asem faw pen na faw paper na bombo den tro quotation no feto ho bra ya ka onyame asem ewie no afei ubetumi apensem pensim ana ubetumi aka onyame asem na waso wetumi hu bibia ye ka onyame asem na edifiri ba ana pay me no becho nyame asem efi 1 Samuel chapter number 29 me say ye beche nyame asem na fi 1 Samuel chapter 29 any chapter 30 mu ho na mumti me no kan bibi e wo 1 Samuel chapter number 29 verse number 2. And the Philistine rulers marched with their units of hundreds and thousands. David and his men were marching at the rear with archery. The commanders of the Philistines asked, "What about these Hebrews?" Archie replied, "Is this not David, who was an officer of Saul, king of Israel? He has already been with me for over 1 year. And from the day he left Saul until now, I have found no fault in him." But the Philistine commanders were angry with him and said, "Send the man back, that he may return to the place you assign him. He must not go with us into battle, or he will turn against us during the fighting. How better could he regain his master's favor than by taking the heads of our men?" Oravo menu akan every verse number 1 nchichemu baako eko ekusi enan na ne ampese menu ka ene ebia pese otro timu bi to ho a ne ampese menu ka ne say, don't look at your circumstances, look to God. Tibia bia wukom no oravo ema sa tibia no emfa unomum Emma Sati Biano, endi usu. Osonfo sofo Eric Appiaw, ena mene uche onyame asemi. Mitrem wede ama yenu bema Papa SK asabre eyi ato no autoto ne nama. Oravutie, Bible say, David na yasra David ngo said David eba bedi hene. Woni nyinam na David efa otai mu pa. Edumri bia Saul no pese okum David. Sabri su na David ensu she Saul na yase a David esum Saul. David sabri no na Saul ene di hene. Na David eye soje ni anase Sudan a ono so one Saul ene eye adwuma. Esa yo tiny nti edumri bia afa David hunu se no. Min to min koso ntena ha. Esa se sabri me boss Saul a me shena se no epese okume. Orawoti Trosem mayeti ase David afi David edwane free ono ani krom
Philistine asase so sorry no ani krom aye Israel for asase so ekopie Philistine asase so. Bra David copy or Bible say David onua David ekode no ho ekobo ohene achi. Sabre no ye bra na David so okoye no David di akoyie. Eti David sumu papa bata du mmiri bia nesese oman Israel. Woman Philistine eba beko Philistine se yebetu Israel fo so sa. Na ne sese woman se sabre sojafo ni nyina mra soja si ni nyina ba ye hwe omu nyina. Oho no yebehu se David ne dom enso ka no bisa achi se hey Abrante ofri Hebrew ni akwale opede en wa ha. Na bema yi no se oh Abrante David ye sola kwala wa betena me ncha afi kura aburo. Abrante bai so de mini ne ho asem mo ne bia odi no kura oye ne bibia pepepe. Na ye ka kire se dabi Pam David manenko orofo metitie. Don't look at your circumstances in your tone. What do you for when in control? So if you say near to who nim near nyame and she say what the mount. Tina make catch say look unto God. For when it not to nyame so. Orofo bra ye Pam David no. David etu anamon eko ni krom. Bra David ebo modia no kodu ni krom no. Bible say womu ede enda baako 3 days eno omni twa kwan no ekodu Zikla. Bra David du ho no. Ena de David hu se ni kuro no otemu no ye twaja ede atukuro no. Hey. Arabo. Bra David du ho no enye ni kuro pe o. Nemo ni pe wo kuro no mu emba ai wo kuro no mu nkwala wo kuro no mu. Ya fomu nyina no mum. Trosem se sabre no. Na Malakai fui ababe fa kuro no nyina no mum. David ene ne dom. Bible si womu sunya dum pempen so bia na womu ntumi nsu biom. Womu ni ahodi a womu di besu. Orovutie empem bebre sa ufa bibi mu a nipa bia e bia na nyame nam no so. Ema ne piapia wati kom wokoko pia bebi a wo benya wo nhira no empem bebre wadwini se sa nipa no yotamfo ompe wasem but edumri bia nipa bi wo anyame plante no wa brabom sani ebeyi a wo nhira wo nsabeka sani ebeyi a wadie bia wayira no wo nsabeka saade no. Bible say David na onimo but na Philistine fo no na adwini se ye ma David in kaya ho because David kaya ho a David betumi adane nani aba ba hweyen anaso betumi adane aba yen so ebe konkum yen ama wonya favor bi e woni boss ani orafote ni ani pa adwende fa ho no enye no ne nyame adwen enhihye bi ani pa hihye de ama no nya nyame ne nhihye no no. Bible si na ye David ya mabetena ha masum mene watena menya wo bone ye. Papa no so jitum se David nya ne bone ye orofote menim ni awfam ha bi mpo na pe ne yetu na magu abonten but woni nyira mu nyame won hihye bi e de mawo we ya mama kai bra me ya kwala na du mpempen so bi na me sabre no na metime na nanchen na du bribi na busuai ehunu se no akwala we ye betu na fifiri ha bra nsuo to ne yi mi na made gu nsuo mu but nyame ye madom ma me hya me hoden sisame na ma ena me nyobi oje me kotena ne fie arabo mampa baw but na minim se nyame nim bebi ode me ko nyame nim bebi ode uko onim ni esi but wu nim eni wewu enkobo nipa ni dua wate nipa bi wo ho a wo abrabo mu no se nyame amana mba wo abrabo mu na se nipa na ye obibi mana anya wo ya wuntumi entua na monko wanim me ka say sofu bi osi oh me papa pam me de ne yes but na nyame abia nyame pesa utumi ko no ko bia soro wate bredum be pensu bia
Bible say yes wuye na suafo ne te faako no it took persecution and san na nyame asem no etre menim nya ufam menim nya wadwendwen but mawani entim nyame so David na nani nda nanso bra David e ba ne say yeyi nedi every soldier dwumemu e wo Philistine for asase so already we dwane afi soro na yase David ye na adwen say mekọ mi kurom na bra David kodu na ne esi orofo menim ne esi ebia sabro wa manane enche ubeba Ghana wadwe nyina ne say yabo e ma wo sia ba Ghana nteni da so nyina asa ebia wadwe ne say nipa bi etu we de firi dem bema mia disappoint you oba bia disappoint you say onya nware ubiom etu du nse gutifi bema na usu nge te ensu because your tears cannot bring any solution, but when you look unto God the solution will come. Bible say yenua bema David eni ni nuanom esuye ema no du mpempensu bua David no ankasa nkrofo no wonam sodafo no sorry tia David say be trim David abo wo bra na wo mo yirenom but David ne yirenom mienu e na wo lusu wo mo menim ni awahwere menim ni pa no mo nam se ne wo ma sorry tia o but in life nyampeso tia se ne say look unto God. David is suye nanso wenya solution na bra David nani ba no hoso na fi David sha no hunkran se nka chiri ye metiase ye menya wuye die bibi pa betumi afiri aba me nsra ban so eti se Philistine foi apame mpo e de afi adwuma mu a me wani da so kesi betumi akomi krom David bedu ni krom no David behu ni atoro na mo woni nyina mu ni nso na ntumi antisa situation no jaisu wate jaisu na wusu no na konyame anim esuni mfa solution bro David call nyurade anim Bible say David nyame esane be hwe David nyame tie David orofotie anytime be awo ahamu anytime you are in distress look unto God, go before God. David call nyame anim nyame tie no so call nyame anim a nyame be den nyame betie o nyame tie o keke but obese kire wo ni esese wo ye nyame kire David wo bra David bi say minti na na me ye den David ankobusum ho but nyame akoa David called it. Bible say David etu the town for no ema David ne saka ebusua na ya form no mu no orofoti mamika bi cho in life there are certain people in life sa wo drop omo a hey wo yi omo to kire wo abrabo mu a wo secret nyina be pie they will lead people to your own camp. Bible say David hura brantie bia no ye da ho na brantie na ye mre no command no David bi sa brantie ovre he e dia na ye wa ha o se ye ko ako yakọ shikuru asisemu nama yesisa nama no mpenimfo agame ha sanse na ma ye mre ma bre mi yare igame ha orofoti Bible say David fidi sa brantie no na David Fridi Abrante no nya hoɔden no ɔno no di nenim kan e de kɔ bebia ne ya form ejapade nyina ekosi anape ne mpeso ti ase ne se pepa woni hu nso a jaisu fa woni to nyame so fa wure hye nyamem ma wote bia ato no minim ni pe bia wapama mo minim adwuma bia yeyi wefrim minim ni pe bia wakacho se free ne kɔ wo de obehu me bo wakoto Ghana minim nipa bia waboa no pa edum pempensu bia nipa bia tutu de gu nasum enu ti wonsa nyina guti ena wo su se meye den ena matnase mabrabo abewi odofuti mbeso ti ase ne se emfa ho ti bia wo kom enka kire ye nyame wo ho nyame beboa wo nyame bekasa David no nim se sa abre no na ne kuru no yetwaja de atum odofuti se wotena faako na wadwini se bebia wote no owa no betena na waye yenti ye kase mpoko onim firi ha wonti ase but nyame enenim efise nyame no onim ahyese onim ni ebesi wo wabrabo no mfimfini onim ni ebesi ewiye ni ahyase bia nyame nim bebia o lidi odi akọ ena na pe ema wakomentu ema owure ho jani so ano pepa woni hu nsu tibia ni nyina
feto nkyɛn sɛ ya ware sɛ yɛ yare sɛ deɛ na ato fa ne nyina ato nkyɛn na pepa wɔ ne ho ni so a na kɔ nyame anim ahoɔden kakra bi wɔ hɔ wonye nwuye ɔsɔfo SK na sɛ mbi ɔyɛ ɔtaka ɛyɛ me de papaapa sɛ empendodo a wonya nwuye de nyame ɔne wo nwuye nti so bi apamo yetu na megu abɔnten meni mini ato woni nyina mu no just look unto God. Don't look at the circumstances. We hwete bia no a ebeka wo ahye ena na pay me say onyame onhyira wo nyame yo kase sɛ sabri wasesa wadwen menkɔ bosum bia ho ti menkɔ konfo no menkɔ ti konko todwenim sugu nyame asum ka kire wurade bisi wurade sɛ ne atumi minye den na nyame a ɔyɛ ɔgyefo kase nyame a ɔgye David efi ni haw nyina mu nyame ɔma David etumi tena ase no saa nyame no aso ɔbɛhwɛw saa nyame no a ɔbɛma watena ase saa nyame no ɔbɛma na esi wie na nipa bi a ya drop no kwan so ɛyɛ ayɛ papa kakra otimo ɔden so otumi bua nipa bi a wonim ne nipa no obetumi ayɛ de ama wo ewade nka ho ewade ma ne nsi wie ewade nkoma wo na wabrabo entumi ndimu enhye ewade de nyam. Don't look at your circumstances but look unto God. Na so hwehwe nyame anim na so frɛ nyame a ewade ebe pigyaw na wayɛ ɔkɛse yɛde ewade ase ɔmpɛmpɛn so a ɔde edri enti tiwi